for Barbara na your dinkomo. Your messages be all a video at the back out. I want to say team. Say the baya. One so over 10 years masse. You are so for bebre. Ebi one cry. Ebi one kuma say. You want sorry be. One more kasa. Awariya mienu anai enum. Ensia aye. Na me pasa nano. Me no shaba abrumu kakra. Asomti say jidi koko asrifi. Anko afuni say omitimi wari 12. Omri adwo to nyina omonom. Omuntwi aba makura nso nka ho. 93.3 Adi ase. Yes. Osiam uko osiam a. Asoma me kai. No kura. Na me pasa anano. Ofa Bible ne adi nkomo. Awariya ye. Nyame na siesie awariya. Enya de bone. Obi aka cho sa awariya de bone oboa. Awariya ye. Na anano ya nkomodia no. Obadwema bia nyi na sum. Na asama me de bra no. So me na fa bobra. Amen. Jemeso amen. Amen. Me trawa de free baby. You assume. Me me say definitely obi betie. The person tie no abosa asofo ni nyina ma ne. Say omonso anhwehwa Bible nom. Oje me so amepa amen. Amen. The person onyansafo onya bakwasia. Kwasem. Ye nitifo. Amen. Do odi atire do odi kan. Anantie. Amen. Sana kasa bebuo ne tie. Do odi atire. Osua de odi kan de anantie. Amen. Fine. Nyame bo soro ne asase. Oya po ane de wo mu nyina. Obo barema ane obo oba. Amen. Amen. Ode Adam. Ode Eve ama Adam aware. So nanantena. Na me amo mienu. Na me batra wade. Adam I the first man anya me born no. Yes. Me person na ya disua na ya de. Amen. Amen. Fine. Your first Adam. And your second Adam. Amen. Amen. Nyame born ne saso. Ne onu nyame ni suban. Nyame bo Adam ne saso. Ani nyame no de ni suban. Anioma wo nyame mu. Nyame de nkakra se Adam mu. Amen. Amen. Wa ma na yire baako. Wa ma Adam yire mienu. O ma na baako fa tutrim. Okay. Na atrese ono nyame no. Ono nso wa yire. Jemeso amen. Amen. Ono nyame no ono nso wa yire. Na me the Bible no ba kire wo. Amu wo se nyame ne yire ya 1. Enya 2. Masa the Bible natural Christo ne yire. Yo. The entire etwa se nipa awosia ware 1. Ya enya 2. Okay. Na ni entire bone a continue anonso matchra wo. Jemeso amen. Amen. Adia ba ko obi ansa no nsuni. Set ayire ya 1. Kan kura wo kum heba no ne yire 1. Because omusia wo papa. Amen. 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 Na me pese atiefo ntie ne ye. Onyame nya diboyani. But Adam dear obaya diboyani. Obetia Satan
follow the instruction of Satan. And to so be on the side, Romans or Corinth, Romans. Mami. Or say Adam Odikano. 1545. Obianti na ba mu atema madisua na se. 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Salanso na watwere se. Adam onipa odi kan ne beye okrate asefo. Adam onipa odi kan no beye okrate asefo. Na Adam odi akire beye honhom a omankwa. Adam odi akire ne beye honhom a omankwa. To asokai. Osnanya honhom de na edi kan. Na emum okra ne de. Honhom de nreba. Ansana honhom de aba. Onipa odi kan ne free form ye form ni. Na onipa otoso mi ni free soro. Said ye form ni tie ne se enso form 40 no. Na said we su ni tie ne se enso soro 40 no. No se na said ye share a form ni suba no. Se enso be share osu ni suba no. Medase. Adam odi kan no. Enam no so na bone ba etreka enipa nyina. Sana Adam otoso mienu. Enam no so na tere na ba ye etreka nipa nyina. Yes. Amen. Jemeso amen. Amen. Adam aya di boyeni bone fare by. Outside Lucifer and the cruise ya ka human beings nipa. Adam the di kan aya bone woni if. Enti free Adam achi eba no. Enya trene anto aso. Kwasem. Jemeso amen. Amen. Wama di Adam achi nyina yo kratias ya wo. Wama ba continue sin. And then righteousness. Jemeso amen. Amen. Enti se ken efa ba di bo ni nua trim kunua. Entre se ya tre baba aburum. Enti na ye. Aya bone nto aso. Yes. What you say? Sani was shira Abraham. Na Abraham asifo ba ye nshira no. Sani odomi Adam a Adam asifo nyina ye nnome. Me pasati afo ntie me ye. Amen. Amen. Me kan shira obi ba ka say eh. No shira Abraham dia sani asono righteous and asono blessing. Okay. Jemeso amen. Amen. Tia haye. Enti sa obi ti sa Lamak. Aware mienu a anya tene ne nto aso o. Aya boni continue. Nina na boni no aya de ai. Oto aso. Fine. Obi babu samsa sofo. Ya wuru Adam yire se ne yire ni if. No nyankopon so yire ne hwan. Wo ma Adam yire. Ne fa no nu nyame prepare ne ho aware. Jemeso amen. Amen. Wo ma Adam yire. Ne fa no nu nyame prepare ne self. Abaware. Yes. Am the Bible no ba kire wo. Ya kan nyame yire ani Israel. Okay. Jemeso amen. Amen. Onyankopon yire ne hwan? Israel. Esanse Israel aya Adam asininti. Boss FM. Israel e continue ya Adam bonne. Okay. What you say? Yes. Israel ntimi antre ba ma ba ko. Te say the Adam yo. Adam ntimi antre nyame ho. What you say? Israel so ba man nani aka Nyankopon ko anim no. Opa say wode Lucifer nso baka ho. Enti ena ya desua no. Obadwema bia atwepa ni pipa. Na say de mensi kono no. Tire to ho. Kwasem. Na bu matai. Say de o kan wo ye torofo. Bi Isaiah chapter 54 verse 4. Me tro nyame kunu, nyame yire. Osi ensuro
na wani lingu ɔka Israel sɛ Israel nsuro na wani lingu na wani mu nsuti ase na wani mri Israel nsuti ase na wani mri nkusa na wura befiri maba wabremu aniwuo na wukuna ya hohara na wode nkai bio wukuna ye ahohare wore nkai bio na wukunu na woyofo wukunu ane de wonwene wo asafurade ni din jeme so amen wukunu no ni din ankasa ane asafo awurade na awurade kasa kire Israel jeme so amen fa Israel afri Adam ase wa Abraham nana ofri Terah mu Noah asefuo mu wadi ase wo fri Abraham ase wo fri Adam ase enti Israel ntimi anware ewo kire ni mu tasamni wo bobba dwaman agu ni kunu ho fi me paso badwema bia tie me nanso ni kunu no ankofo oba foforo me pese na wa hu tie ni ye jo me pese Solomon 1,000 and over anya tene ni mu o aya Adam bonen tuaso oguso Nampo se nyame betie Solomon gisi akum wodwan na wodwan no kura no enyi ne bone akata so jeme so amen so David I saw the heart of God akoma odi asia ye nte nyame ka se David ya na akoma ne se no otimi de bone eche aja she so David batresi na wo fa Uria yere na wo kum Uria anya tene ne nto aso wo aya bone kwasem wo to Adam bone so ya de Adam adikai ona gire tire ana ya twim emfiem pem nan ana de Kristo nso abagina second Adam obia wona sefo jeme so amen obia wode ai na sefo na no ade ba ko ne se yayi Holy Spirit ato nchen ana ya bo modern se de nim de ye nyansa ebe kire ba aburumu jeme so amen enti anyame no se osmofo Paul ba kan Romans chapter 3:23 so when you know ya bonifo efri sa wonyankopa ni monyima adan abom enmonyam ni boye wotronum the first man commits sin and the glory of God efri yansa what is here and the power so wonyina wona dey Adam achi ba nyina omo ya sinners me patro ti asem ni ye jeme so amen eto biri bia ho na wo say ye tresi ni ye bo calculation ni hia Bible no ni ma won concrete sprani things akere yen ansa na ade baba outa wo di aba obi antie no ontie ni ye me say pillars too. The first pillar is Adam. Now what trauma down 4,000 years. Now what's another pillar? No what also Christ. But say Adam or the can or Cratias your work. Yes. Adam or Tosumi or your train I home my man. Boss FM. Jemaso amen. Amen. Now for young shisha. If Adam no be sit them the Adam or Tosumi no one time ni nyina they are sinners. Because the first step is sin. Sin. Jemaso amen. Amen. Etu no obi kasa o se nyame mra ware mienu nan num Moses kura Abraham kura masa oba kan se firi se wonim de wo fam what did you mention na say
but Israel a son so free Adam aslimunti what is here yes o free Adam aslim enti wantimi antena ne kunu no ho amasa Israel ye ne hu bio hwe obaye obadwamanfo a bobela na no adene Jema so amen obeba kasa so for asema wo kan die nyame yire no no o Job ya Jeremiah chapter 3 verse 1 verses number 1 wose ahunu ho kokobo obi antia bi wose na wose so obarima bi ko ne yere awurade na kasa yo wanam ne difo kasa Jeremiah mu so obarima bi ko ne ana ba kansemi wose na se obarima bi ko ne yere kese ojano ana wonne ne ntamotia okono na so ofiri ne nche kwaye obarima foforo de a oba ne nche bio ana ofiri ne nche na okoda ba ma foforo chia obesa aba ne nche ana ankanye fi ne beka asase no ana wode fi na aba fi ho na wode wona odofo pi abo adwaman de wakatia Israel se me nyame me do moroso woni watufo nyina badwaman die na so sane bra menchen na so nkasa bra awurade asem nie mo woni so kire nkokọ pata so me yire ma woni so akire nkokọ pata so na hwe ehe na wungu hu fi ehefa ana wungu hu fi ankwanche na otetwen wo ankwanche ana mama na epa no wadam etechen wo se esere so awure biani se wote sesere so awure biani na wode wadwama mo no ne bone agu asase ne hu fi wode wadwama mo ana ne ye bone agu asase ne hu fi nti asusu anu asi na breponsuo nto so anim te se oba adwamanfo de ara na woni mani woni wadro adwama yanim awurade kasa tira ne yiri no na me kasa ebi abufuo ba ya mepam ho no wo be saba anso kura no akoma ma bi ni wada na nkasa bra be pacho na memfa nchew so dwama mo no kosoara ni nanso wadwama mo ekosoara ni mani wuo wonima ni wuo na afi de won frem se maaja afade obi am ye wukunu no wodan wani anu afrem yaja me maba wa beremu damfo ne me maba wa beremu damfo no be sene yama kosida obusese ana so enti obai obasade sansem yasen mu akosida befa bufu akosi ase obefa bufu akosi ase wakane saade wakane saade ne bone a obetumi nyina nanso ne bone a obetumi nyina wo ye Jemeso amen do ya nwie to aso kai osina awurade ka kire me ohen Hosea abere so se wahunu dia okobofo Israel yi ti hayi afani wo beyi na di awurade ka kire Hosea Isaiah Jeremiah Hosea abere so se wahunu dia okobofo Israel oba ma ware ama no tiem se wadane kuboni fie kura wonya de wontena wakobi pobia la ekono so wakobi pobia ekoro so dia eyefro from ase ko badwaman ho na me se wo ye enum nyina awia obesa na wo ye wo enum nyina awia obesa ba me nchen enso wansan ni nua ba konkonse ni yida huni ma hwana ni ma hwa na dwama mo nyina no wansan ni nua ba konkonse ni Juda ohuni so ko bofo Israel what is saying to ana ma jano ma pamno na nsuni nua ba konkonse yuda ansuro no no so ko bo adwaman na nka wodi anka nua ba yi di nkwasiasam a ka wo Juda de kasuro enkasuro na tunufo ansuro onzo ko bo adwaman ono nsuro okobo adwaman ma wa munu hwe no o wi no se hwe adwaman mo a mo amunu hwe no gu asase no fi na woni obo ni dua to awade obi tie Israel ni abo ani dua eto aware osina yenim nyina mu mpo na wonu nyina mu mpo ni nua ba konkonse ni Juda amfana kuma nyina ansana ma urade ncha kura ma chechire no wire obedada me anka se me kunu pani nya botre na so saba urade ncha obedada urade asemnie to aso kai osina urade ka kire me se o ka kire me se okobofo Israel kra tene sene okonkonse ni Juda me ka kire me yire na nanka me pono no na me do okonkonse ni Juda twane mpoa enso se me yire na koma atene che okonkonse ni Juda kone ko paisa insem yi kire atifi fam se Jemeso ka se amen atiafo ntia ni yie na hunu awurade ware Israel na Israel dwamanfo dodo too much otime bo dwaman na awurade su dwaman sa disa ba ma bia ntwam won konkon so
ne bɛda dua from ase ne bɛda ɔne ne bɛda gyeme so amen what they say Jeremiah chapter 4:1-3 nso ɔka asɛm bi ɔse ahunu asɛnka muntia Israel sɛ wosane wɔkyi awurade asɛm wɔse sɛ wosane wɔkyi awɔdwa ma mmɔmu a awurade asɛm ne menkyɛn na saa bra nkɔba ma bia hɔ bio na sɛ woyi wɔkyi wade afiri m'anim a wode hihi ne asɛm yi ni akyiwadeɛ no a woyɛ no ɛma bofono sɛ woyi firi m'anim so wɔgyae a wohihim na ka awurade te asefoɔ no ho ntam no kodem ka awurade ntam no kuram atemmuo ne tenene atammuo no tenene mu na amanama ahyirahyira wɔn ho wɔ ne mu gyeme so amen mepɛ sɛ obi a wotie me na nɔpa wotie ne yie sɛ ɛtɔ bere bi a ho yɛna kristofoɔ yɛadwene yɛ kansanan sɛ teachings bi ba sit down and think twice ɛmpere ho yɛwɔ mama gyagyantwifoɔ o yɛwɔ tidanefoɔ yɛwɔ wɔn a yɛte bɔnko so obi a tumi dane n'adwene bi ɛfiri sɛ ɔnim de na wɔmpɛ nso ahunu ɔmpɛ nso asua ɔmmɔ n'adwene pɔ sɛ nsɛmpa nwura ne tirim enti sɛ nkwasiasɛm ba a ɛna n'adwene sɔ mu wadi aseɛ ɛnka awurade wɔ ho kwan o sɛ nka deɛ ɔba yɛ wɔgya no anaso ɔware bi ka ho kɔ hɔ ho kwan mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ woɔ gyeme so amen ti asɛm no yi Hezekiel nso kaa bi na nka wɔ so abie dada jo Hezekiel kaa bi na ɛyɛ kotasi a mane gye ho paa yie gyeme so amen ɔbadwoma a wotie me mebusa last meka asɛm bi mesi nation biaa nyame bɛbu natan no nation no obɛdi fɔ Ghana sɛ ɔyɛ ɔbaa o bɛnyame anware wɔ man ɛfiri sɛ adwama mmɔ so ɔbaa biaa yɛ ɔbaa enti last mewɔ seedi bi 367 matena mu sɛ Mary a wɔwo Yesu no sɛ Yesu yɛ Nyankopɔn ba deɛ a na nye Joseph na nye Mary deɛ a ɛne na Mary resemble what? Israel. Mary yɛ susu deɛ ma Israel. Gyeme so amen. Na yɛnkyerɛ wɔ wo nhunu memegye wɔ busam sɛ Yesu ma me din de si a mɛka Israel menka Mary. Gyeme so amen. Ababaawa Israel saa na ɔka no ababaawa Israel. Gyeme so amen. Na ɛtɔbiri bi aho na nipa na asɛ biribi abɛhyɛ wɔn mu kyerɛ sɛ deɛ wɔka no yɛ fana sit down na deɛ meka mumu ho atɛn. Gyeme so amen. Onyame yere yɛ ko ne Israel hwɛ deɛ ɔbaa no de yɛ no ko wɔbɛtumi aware bi aka ho wanyɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo wɔn a ba Adam akyi nyinaa ɛbɛyɛ Adam bɔne ho ntoasoɔ nti sɛ obi kuma onipa awɔ Adam akyi a ɛmɛka se atwerɛ ɛyɛ bɔne continue obi repu ma ɛyɛ bɔne continue hwɛ so ɔsɔfo Eli ma ɛrepu ma wɔ ɔtanim ɛyɛ bɔne continue ɛnkyɛ sɛ yɛatwerɛ nti no na kyɛ sɛ me nso merepu obi wɔ sɔɔ dɛm. Gyeme so amen. Nkyerɛ sɛ yɛatwerɛ ɛna nyame anyɛ wɔn hwee hwan na ka kyerɛ wɔ after nyame na Moses so hyɛ mmara wɔhene ne n'asɛdeɛ Deuteronomy 17:17 ɛnso wɔn bu mmara no so a wɔn afa mmara no anya adwuma. Jacob wɔfa ama ɛnyɛ baako ma bɛ 9 Rachel Leah ɛne wɔn mma wɔn maawa ɛna ɔno wɔn wo ne ma yɛmu sɛ Jacob pɛ na kɔma mu deɛ nkɔkɔ ware wɔ baakoro. Gyeme so amen. Na se bosonsum ni no ɛna pushing into trouble. What is here? Ɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ tene ne adeɛ
ɛnkyerɛ sɛ yɛtene ne adeɛ ɛyɛ bɔne ntoasoɔ gyeme so amen na asɛm a mekan ɛbɛboa wo da bi agye deɛ wagyimi ɛne deɛ nakoma asene yɛwɔ nipa no bi wɔ hɔ a wagyigya naso asoro wonka nsɛmpa ma no awura no tirim de nkwaseasɛm sɛ deɛ bi bɛkɔ no adwenem ama de no sɔstani agye deɛ nyɛ nti ɔno ankasa ne tiri ne yɛ bɔɔla nneɔma funu na sesa wade aseɛ na koma mu nso yɛ dustbin so wobɛka no kora terɛ no ɔmfa medeɛ meka o awurade honhom wɔ me so wasoma me sɛ mempa twerɛsɛm no mu nka ɛnkyerɛ wɔ mo a yɛbie wɔ no so sɛ wɔsoro kɔka sɛmpa no ɛdeɛ ɔwɔsoro bɛtie no ɔntie yɛmɛ so amen wabia Ezekiel no Ezekiel 23 no aye ɔse na awurade asɛm baa me nkyɛ sɛ onipa ba obia ntie ha yo Ezekiel chapter 23 the whole 23 obia nya so ɛyɛ Israel ɛne ɔkɔnkɔnsɛne Juda na wɔtoto wɔn din foforɔ ɔma din foforɔ bi ɛfisɛ na ne buafu wɔn papaapa wɔse sɛ wɔse na awurade asɛm baa me nkyɛ sɛ onipa ba onipa ba ɛma baanu ɛna baako ma wɔ hɔ ɛna baako ma wo na ɔbɛbɔ adwaman Misrim ɔbɔ adwaman wɔ Misrim na ɔmaba wɔ abiram na ɔbɛbɔ adwaman maba wɔ abiram na wɔbɔ adwaman hɔ na wɔmia wɔ nofo hɔ na wɔmia wɔ nofo na hɔ na ɔkeka wɔ maba wɔ abiram ɔkeka wɔ maba wɔ abiram mpokua wɔka mpokua nufoɔ na wɔn din ne ɔpanin ne Ohola aseɛ ne ntomadai gyeme so amen ɔpanin ne Israel Ohola n'ani nua Oholiba aseɛ Oholiba ɛne Juda aseɛ ne ntomadan wɔ ne mu ɛfiri sɛ Juda mamu na Kristo bɛfra ha dan aba tia haye ɛgya toa so kan wɔyɛ me deɛ na wɔn mabani ne mama wɔwɔ mabani ne mama na wɔn din ne Samaria a ɛyɛ Ohola ɛne Jerusalem ɛne Oholiba na wɔse na mati Oholiba bɔ adwaman na n'ani bere na dɔfo muntie Assyria mati o deɛ wɔyɛ panin ne bɔ adwaman na n'ani bere na dɔfo Assyriafoɔ ba bɛpi nkyɛn no hɔ Assyriafoɔ a ɛbɛba ne nkyɛn nyina wɔne ɔmo bɔ adwaman wɔhyehyɛ bibi ntoma ntadeɛ ataadeɛ bɛtumi fa sibirie asa ataadeɛ bɛtumi akyame ataadeɛ bɛtumi ama wo kɔɔ dɔ no na na Israel hyɛ amradofoɔ ne mankoma amradofoɔ ɛne makoma wɔn a gye di mmarima wɔn ho yɛ dene na wɔtete aseɛ nam ne apɔnkɔ soɔ wɔde n'adwamammɔ kɔɔ wɔn nyinaa so Assyriafoɔ a wɔsɛ wɔn mu no ayi wɔn nyinaa Assyriafoɔ anka yɛsɛ wɔn mu ayi wɔn dɔmbarima no wɔde n'adwamammɔ toa wɔn wɔde wɔn a wɔkɔn dɔ wɔn nyinaa wɔn abosom nyinaa gu ne ho fi nanso n'adwamammɔ a ɔde firi Misrim no wɔanyae ho asɛm ne wɔka Israel wɔte aseɛ n'adwamammɔ a wɔde firi Misrim no wɔanyae because akwan mu koraa no wɔtwe mpena ne mmaba wɔ abiram kura yɛyɛ no wɔde no a yɛde no ba fie no akwan mu Israel bɔ adwama ma nyame sum akwan gyeme so amen akwan mu yɛkɔtam no firi Misrim a yɛyɛ no wɔde ndondo yɛde no bɛɛde ɔsoro aduane ayɛ no nso wɔsɛ bɛbɔ afra ɔne dai na ɔkeka ne maba wabere mu mpokua wɔhwie wɔ n'adwamammɔ gu ne so egu no so nti na magyi na hyɛ n'adɔfo nsa ɛnu nti me nso magya ne mu because meyɛ ne dan koraa nsakyera Assyriafoɔ n'ani bere wɔn no nsa mayi wɔn ama Assyriafoɔ a wɔn n'ani bere wɔn no nsa wɔn a wɔyi n'adagya soɔ wɔn na dabi wɔn yi n'adagya soɔ fa ne maba ne mama fa ne maba ne mama dɔm ne wɔn gye so wɔde nkrante kum no masa na ɔyɛ no wɔn kwa ma mma wɔyɛ no ɔnɔkɔ sɛ wɔtwa mu a na amama ne nyinaa so ɔnɔkɔ na ɛkorɔ no okay what do you say ɔnɔkɔ wɔyɛ ne de ne maama nyinaa monhwɛ wɔyɛ no ɔne ɔba no wɔbɛgye wokunu ɔnɔkɔ no na wɔyɛ natamudeɛ na ne nua Oholiba huni awurade sɛ ɔma n'ani bere bɔne sene wɔ no tie ne ye ne nua Oholiba a wɔyɛ Juda no wɔhuni wɔma n'ani bere no bere bɔne ɛsene wɔ no amu na ɔma n'adwamammɔ sene ne nua no deɛ mɛka me kyerɛ wowɔ na n'ani bere Assyriafoɔ amrado ne amakoma a wɔmo ban no ho na ɔhyehyɛ ntade twom
no tintiase me person nya da se kan ni no tintiase nam anya de ketwa o na me hunu se wagu ne ho fi won ba nu nam okwankoro so wo mo me anu no na me nim se me yire ketwa no a sabi enka me yire pamu no a me ne te no o ye bibia nko ba ketwa no betu no fo den so no so besua pani na brabo na ma wale dwama mokọ so wo mo ma dwama mokọ so no hunu mere ma wakuru kire wona fasuo ho kediafo mfuni a wode kediafo wakuru kire amfuni na ye de akọ ehoni na atetare wash no de aboso atetare wash uko Israel ne Babylon aboso na atetare wash aye heda nyino no de aboso bo na sene Israel fo ni brei na no anya de ketwa o efrise aja to aso kan wose na ode aboso abobbo wona sene ne wona botira tentena abobbo wonti na wo hwe wona woye ono kwani aranko ba be fo wona wo asase wonke diafo te no sanete hwe no wode de hwe na ni bire won no so obofo ma wo ko won chen kedia na ba be fo ba ne nchen no ne bedai wono an kurom Masanya de ketwa o. Ni ase Solomon warrior kofa we woti ase sai. Sana woti ase. Wo nyame kire Israel fo suban. Jama so amen. Ofisa wa pete odo no de ama na tamfo. Na wo ya ba ma na no yerete. Na wa tamfo na butu yere so fa no da bia e ba ye wode. No de wana dwama amogu ni ho fi wode dwama mo ni gu won ho fi wode gu won ho fi no gu ni ho fi otete ne kra firi won ho ahoa na urade shi no awo sem yime do firi sai Israel ni wam sa oba dwama fo sem yime do firi ni mu no yi na dwama mo adie no yi na dejaso no wo yi na de o chese no yi na dwama mo adie no yi na dejaso wo yi na dwama mo de o yi na dejaso ana me kra te firi ne ho ahoa ana safo urade ni kunu no akra atwefiri no se na me kra atwefiri ni nua no ho enti na Bible says senya dwama monti no obi ja ne yira because what the wood wo ne ntam no ama ba ma foforo ya bia na daja so ade a woni je ho anu ti no aboka kofa ba no obi na yusuo what you say na nyame ware wo ba ne sedi osisiesie no na nya de keto no ma na dwama modo so ala de kai ne maba wa bremu na wo bo adwama amra wo bo adwama Misrim asase so ne bre wo mpran fa wo ba no mu de tienie wo bo adwama no akodum pampanso a wo kai ne maba wa brem amra no to Misrim aye yi na de ne ba na ne bre na mpnafo a o mere mate se funumu de na mo nsane atesa ponko hu nsane ye o kondo maba wa bremu ni wudie masa me kasa me kan sama tro yembe show bra wo mpoku yanti mia wonofo wo se mira wo mpoku yanti Misrim fo mia wonofo na duru ba bia wo se no ba wa namu amodwama na wo ma twam nyina ahwe wase adwama na tai jema so amen enti ya wurade tai papa obona dwempo se ye manfa ye ni nyina ni se aya Adam wo Adam twasa boni jema so amen ya Adam what you say yes ni nyina ya Adam to ya me ya no so no se said ya was me for ba ne sa enti Hosea ebom pa ye sra urade ho yiri mo bokakra na fache na Emmanuel wa wo no ka o motare ukukum yenti asema urade ka kire Hosea chapter 1 Hosea chapter 1 urade asem o se urade asema eba bi aba Hosea enche Juda info Hosea Yotan Ahaz ni Zakia bere so Israel in Rodi Abraham a ye Yoas ba ne bere so nie afitiasia urade ne Hosea kasa ye no urade ka kire Hosea se ko ka kire Hosea se Hosea ne dwama momma se wo ti asem huru me yire ne mobode a ko ware oba dwamanfo tutu ni koko ware no ne dwaman ma no mu dwaman ma na hwewon na adwaman na asase no jema so amen ti hayo Hosea sufre urade se urade hu yire mobo o sira ma omo what you say na fa ne bata ho na ne mane mra won che ana urade se Hosea
umpa bona drumanim na de aye me me pese o ka bi hwesada tisibiwale jama so amen kwa na ko ware oba dwamanfo na dwama mama na me na hu dwaman ma na dwaman na asase na free na ka tire o se de anti amakonu nyina ne sa dwaman no ma free manim bo na kokko fa di bramba goma na wakofo di bramba goma na wonyinse obaba ni mama wo mama ni mama no na Awurade ka kire ne se no din se Yazreel kakra na mabeto Yazreel bo jaso re kakra bi ni mabeto Yazreel so mo jaso re je hu mama Israel fie hini etu atwa dan me bubu Israel tedua jema so kasa amen me pese me kasa me kire wo obai wa kasa asem na Awurade hwa no ena Hosea kwa ware tutu ni Awurade na command no na baby kura nso Isaiah ekosrai Awurade sa Isaiah ko o biri na esi wo no ebiri na achenchen no kodi ko na ko fadi o besere dia memo adi na hwesada Isaiah de sene mo se Awurade nya wose na me na memfa de atan anshama no mu what a mystery jema so amen another day Isaiah say Awurade ma di bini kura abesrawo wose me yire na Isaiah wa bodam o we naked what Awurade nya hwe wose so bodam wura hunu na Israel yes no bi o hwe wadaja so pa wa ma Isaiah bo naked wose sa no ma na ye takwatere kwa me person this particular message we abadwema unya bitu kem amen awari am ya nunya mi ansanya tai kura sheya na ye Kristo ni a wanyu adwen so beto Adam punish amen come what amen nyakura dabia me ka bibi se enya suku ya wo ko sabre nya bofosom sabre on konkura de kire amen de me cho so apatwe ma obo sasema me can is from heaven amen enya me pa na be de kasa sao dabi ti asem ni Hosea ni Awurade akasa Awurade amana afai bibia nya re se Hosea senkom na oba ne de ne tanti abesi ba bi o senkom no bodwama so won na ma ewuram you just imagine sadi twene ni simful ni yade na ma ewuram serious shankom na yiri bodwama afa Hosea timi so Awurade se Hosea Hosea slide Hosea ya Hosea Awurade makoma ntimi ale o mane yamio jema so amen sa no oba na ma ware no no wa me sa na mani gie woi atete pen how se chinchira me fa no mera me nje Hosea so nyame o da so sere me srawo weni dia me ja kire dia me ja no anso dia me pa chaw hunu mabo na je no wa kan sa me Hosea chapter 3 was in Awurade ka kire me se kobio na was ka kire ne se Hosea dam for don kobio ko ware oba wa bodam a wo ye niked odidi ball aso ko ware no na don fina no jema so amen fansa tunu ko anene ntra what Hosea so nyame ne ho bon wasesa na so ya ware saifo wala ware san yo Awurade do Israel ma na won de wasane ko nyame foforo nche what is that can said Awurade do Israel ma the whole Israel aya nyame yere nyame yi ne do nyina ma won enso mo de o ma gya nyame akiri die ne nam ko nyame foforo nchen ka nyame wo ho kwan so ware wo ma foforo amama ka nyina ya ma o ka nyame wo ho kwan so ware be siesie no wanya opeso dibem jeme so amen me pese me kire wo nyame trasia no o ma dwamanfo no aba wo ba ma ba ko ti asem ni yi to say baba wadi banyin is talking about the Israel okay ababa wadi banyin wa baba ni wa tunedin say Emmanuel ababa wana wa kana asem ni Israel baba wa Israel me kam wate wonya ntobo asio anana woy me pese na obadwoma wo hia de ena fa pan na twere kosem awia se awia yam ne yawo no wonya obi a God spirit any dinwa oba chiawo ya wa tete fo atrofo babro say na wa du fo atrofo wa yela kwai e kam wate obi ba ka kire wo se
aware mienu anan enum ya ye nyankopon na obo ya na yiri yesai ayako ye ready oba ne de ya no jemeso amen enso wanya na nkoware oba foforo wakono wotimi ma woni ne ntamte wo ho no osa pana bana nchen what you say me ka kira wo obadema wo tiama na me sa message we me wiye pass me de to me kam oh yeah good mercy me paso tiefo bia tie ne ye na ncha na de obaba na nyamba ayeso obama koma urade teach you esen sawudi nim de no nyansa benant Bible school anka hwio na mo de hon konkro kira na de na wie mudi amen anka hwe anka hwe jemeso amen ya semri onyame ja Israel o ja ne mu se de me poa ampoante de opa no yeah what you say me se me keka bi a kira wo a wo yamba show enti Jeremiah time Hezekiah mama fanfre Hezekiah okay Jeremiah time Jeremiah bona dwem poso obeware onyame hwede oba na ye no no a wo se Jeremiah me do anware yere jemeso amen na wo guru ho a do oba ne de ba ye wo no anware yere na wo mama ne mabawa na de me asafo urade me ba ye maba ne mabawa wa hanie me do wo yare ekom ebe kuo wonya siefo efrisha mema Israel na so me yire no ane ne ma agumani mu ase oyima daja so jemeso amen mama watoton kranta no na maniri ni wo ho adana Hezekiah ajina wo de o sawurade hu man ne mabose jina wo me ba kase ma kire wo Hezekiah chapter 24:15 o se Hezekiah me nya memere ba body a wakoma pe afiri wani so entwajo go homi kom eni wonfo wo bobo fampa bo asha onai na fo aboso obo wasene na fo abotire boti na so obisawa ka kire won se akwanso semuntia jemeso amen Hezekiah urade ne kasa na de chene urade kum de 90.7 what you say obi akwa no Hezekiah de nsa subina no bama ada na yira wo ya wonsu wanfi so ko ka kire Israel jemeso amen God himself called Jeremiah Jeremiah prayed so urade who my mobo also Jeremiah da wani kokoko nyumfo fie mamu ateme nsam ho Jeremiah 13 kokoko nyumfo fie no mamu ateme nsam ho Jeremiah koy oduru na kokoko nyumfo didoti anwini kuku oguso wanyuna na seye what you say no say na kokoko nyumfo doti ya sey wo de ba de waseme de ba ya de foforo mensa no jemeso amen na Jeremiah dan nani obanyina no so ya me pa na asoma me adote ya de the one urade sia no kono so Jeremiah de na akohuni waseme ko wuri se kokudonfo guso a wonwene dote wode dote ya adwuma no so no de ya de waso de kuko ye wase dabi asa wo togu wase dabi wase sa ko katia Israel fie se de omude ya me no womo te se dote wo mensam wo kukunyumfo nsam metimi asa wo de wo ma yade foforo amen Okay. jemeso amen awurade sa fra Jeremiah waso simen fa omane mata me ho ha se Mose ene Samuel akura begire manim bompa esre ma omaya makoma nko so bio omane ya dwamamofo me kam wati se Moses ene Samuel ana Daniel abegire manim a me ka kira wo makoma nko Jeremiah yes Lord waso tumirika ko tonwira fa bo wasene jemeso amen Jeremiah ko tonwira ono ode bo na sene waso se fe waso nyame afa pa waso fa bo wasene Jeremiah de bo na sene na nso Ewurade ka chanse Jeremiah
sane aboso na aboas ne tumiri kosu kase efretimu nafa sa aboso ne kosene ho emfie nso achi masa mo wakoyi Jeremiah de sa aboso ne kosene eboa ho wase fo sane eboa so na mabi nso mu dua so jeme so amen wadia won se do se ka no asuo no nkonkon so dua si ho ana boa susu wase fa gu boa so na mabi mu dua no so Jeremiah ti ase okoya said awurade ka mfie nso achi awurade ka Jeremiah se ko na koyi ayi no aboso no na wiya sa fabra na fa babo asene jeme so amen Israel no boss wa wara no foforo no atesa nwira wari afie wa ni nsuo ni nkonkon pata ni nua atwa wade ye wade ne kosane ho awura ho sam na awura ho na mobo amframa fa nsuo to na mfuturo guso ntiama aboso no asu enya dini biyo Jeremiah koyi ya ne poto bibra fa ho ayetan onyame se Jeremiah fa bo aso se awurade atai eye minyunu wo se ye nyunu wo se na wo ka tena me sa me fo ma Israel ensam to me kukumu biyo me bo ayo nyunu fa bo asene wo se awurade eye minyunu wo se sade wo man no awa ya me yere no atia no no jeme so amen na nyanwa wa so be ka cha Isaiah se ma ye ne mama wanyini mama won so na so abome soko akobofo no ni Israel wa akobofo a won trafie wo ba wonu branu wa so ba wonu mtwia so abama ni kwa so na Israel da bia no ne nada jeme so amen masa wo abadwemba tie me pa me pasa me ka bibi di kirawo ama hunu se aware mienu nyanyame ajapade kwase obia ntimi kan kira me se awurade ka kira kwakuma anu se kware mansia nso na de obi nam na dwene ne hunu ne bone so yo yam ne de kasa jeme so amen fine ma trewa do abasi se Israel ono ane Mary awurade nya abotre ma no wanya na ware because wanya kishane kawawie what you say wanya shane bo wakantam dia nyina ni nyame na nyinsane awo babanini watuni di Emmanuel Yesu ajenkwa jeme so amen 93.7 na mare bano no anase Israel bano no men kan tuatua waso obano so trase awuni se waso ware jeme so amen obano so trase ehuni se ba bia ma ware what you say na me de mama ni ada ho na me nyete se me fada entena na adia bia Mary pese Yesu ye bia no otimi boni dinwe se oba edan na me no woyo kwasem what you say adia futuo na wo de ba mame abriko woni nso me fada oguna ni mo ase edan na me no woyo what you say enti ba bia na Yesu gina no oba ni ntimi nko etora bi okogina mfikire no afra no me person obi o tie me ntie ni yi Jesus ba no Matthew chapter 25 what draw attention say ono so wo yira wo ba ware no jeme so amen na Kristo ne yire ene na safo Okay. Christianity a wife Kristo your husband yani ayabaje de nyina ne yenu na Christ wejeme so amepa amen John 1:12 dodo agime wana agime de adi mama wontumi hye o ma nyankopon ma amen what you say enye ya papa ne Yesu yenu ya no be kwa ye wedding abuso fo mo tiame yenu ne Christ enu obe kwa ye wedding enu o se nenu anom no amaja no no ware wajeme so amepa amen
na yere na waware no no ne hote on tese ne papa yere no wanyi wa man ba ko nsuo se wana ma ware no to ne boase what you say entity me no man say what the Ephesians chapter 5 verse 22 wose ayire no mommra mo ho ase emma mo ara mu kunu no obiantie bo wose ayire no mommra mo ho ase ma mo am kunu se mo yema awurade efrisa okunu ye ayiriti ekunu ayiriti se Kristo enso ye asafo ni tiri no jema so amen ekunu ye ayiriti se Kristo enso ye asafo ni tiri no asafo ni kunu no pa awa asafo ni so bre no ho ase pa yes ama Kristo what you say yes na Kristo nso adon yere amen Boss FM amen anti Kristo don asafo papa anya komo papa anti Matthew 25 osi anyansafo ni mfire ni ma what you say papa no no akwasi ayfro yes jebeso amen ayi wonu Kristo ho asem no akwasi ayfro yes no so wo ma aba no obi kan adum obi kan aso wo ma kan aso na wura mu ayi wonu ano ho owi a wo sa ka asem bi oso pani bi ana to party o si ayfro ma ne ma ne ba wonu aduane wo frafra ni nuanom se wo mo mira madibi wo mo de bibi yi wo mo ho anu wo man koro wo dia se onu anu nuanom no owi anu se no saduane no be ye kwade mo nko kwan so nkurom masa enafam sami manya kwai na me wura yifusia na se a masa me family life ni agro sa o na Israel fo no ebi ye kalava bi hia de no mo hunu ni pakura Yesu ye ntetie question obusa no Matthew 19 verse 1 Matthew chapter 19 wo mo wuri sanya me ja Israel na yenti asem obusa verse number 1 na ba say Yesu wi ensem mi ka no ofirigare na oba Judea hye so yo da ja kofo pidi na chi no sa won yade ho awari ja ye ho asem bisa na farisifo ne ba ne nchen be so ne hwese won sanya ni pa hunu bia won ba hia de no oba ne nchen babusa nso wura obi won kwa sa sem bia nto ja na yere anobu ase won monken ka se frinfiti ase ya no de obo onipa na oyo won obare ma ne oba won nya bare ma ne ma o se obele ma ne oba baako ene oyo won no ka se ye nti no onipa beja na na ja ne na no de ho akofam na yere empina Kristo tienie sei oja na ja ho aba pa yere oja ne na ho wo akwa ne wedding that's all. What is it? No. Tiasa miri. Yanti no bari ma baje na jana na. No de no wa ko fam na yere. Won be no aye honam koro. Wona so nya ba no bio. What is it? Na de onyankopon de abom no. Nipa bi antitim. Internet se nya mintimi nya Israel ware da. Obi an wose senya jama monti. Ena obi jana yera. No ware fofora. No sa ware. Because ansana nyame be ja Israel musa fe de opa ye no na dwama na bruso what you say enti ade ba ko ma study o babru mu amahuni na obadwema wotie me na entie ne yie me ka kire na de am Kristo som we are yanantie ya Christopher no we are follow the steps of Christ amen anya Adam dabi Adam otosum ye no achedifo ne yen yes mon hwehwe woni mu na mon hwehwe no kwasem ni wo de mo obi nyimi wate na du sikachi asebo obekwa akoto nyame obabu sa so mfem pade asai sana me yiye oba obetumi akire me obeka 6 4 2 oya to so kan se esu a efata Christopher sofo kenkan o se no kwasem so obi pehwefo dwuma na opa dwuma pa opa dwuma pa nso de so yefo ye so hwefo ni se nyane wasam kan oye oyere baako kunu wo sinsia oye oyere enum oyere baako kabia oyere baako kunu apam da dam kura no asofo lewifo hwan na ware mienu amasa
ɔyɛ obi bɛ jimi wo obi bɛ jimi ɔyɛ obi bɛ jimi obi kɔ to Solomon ni wa kɔ to masa ni ase nkwasi ase ma ɔba aburu ma bi ni Solomon de nko boss what you say ɛtɔso ɛna meka sɛ elima no ɛfa ma wɔ ɔtanim nti na yɛ si ɛkɔbɔ dwaman wasɔ dɛm gyeme so amen Absalom yɛtwerɛe ade baaba aburu nom ɔfa David yere nom ɛne ne mperafoɔ nyinaa wɔ dwam nti ɛyɛ sɛ me ne me papa yere bɛda yɛtwerɛ wanhwɛ ye obi a wakɔbo nsam gyam de ahoma bɛso mu atwewa kɔ sɛ wɔmmɔne bɔ wura nipa a afɛ message ɔka ne kane no na ɔdane no because there is a certain spirit ɛbɛwura gyeme so amen mese mene yɛda nyame ase wate sɛ wurade abia nipa bi adwenem na ɔtumi biabia nsam so de kyerɛ nipa na Solomon yɛ ɔhene na wɔware apem a na memeyɛ sɔfo na menso menware nwɔtwe nyansa bɛɛ na wɔ mu ɔsɔfo pani Aaron na ne yere yɛ sɛn gyeme so amen ɛna Abraham fa Hagar nyame pene so Sara wu yansa na ɔkɔ ware Ketura gyeme so amen tie ne yie mepɛ sɛ obia tie bie Esau aware mianu nti ana ma Rebecca nso gye nhyira ne ma Jacob wɔso wɔfa ɛma mianu ɛne kra werɛ ho what you say kenkai Genesis 25:34 Genesis 26:34 rather was na Esau din firinhyia aduana no 40 years ɔwale Hitini Beri baba Judith na Hitini Elon baba Basmat na wɔhyɛ Isaac ne Rebecca wɔhyɛ na werɛ ho ayɛ ne ya wale mienu Judith ne Basmat gyeme so amen mede ameka kyɛ me se ɛfiri Adam so ba bɛsi John the Baptist so ɛyɛ bɔne ntoasoɔ nti adeɛ bi a wɔ hɔ biara ne nyɛ perfect saa na meka no mpo wɔma yɛ frɛ ma atenanefoɔ no wɔma nnuru 30% wɔma yɛ frɛ ma atenanefoɔ hɔ koraa no ayɛ buku obi wɔ yɛ sɛ ɔdwo nti yɛde apagya no obi wɔ sɛ ɔwɔ gyidie yɛde apagya no obi wɔ sɛ ɔtene nipa yɛ bɔ na ba so yɛ Job ɔsɛ onipa a wɔdi mu ɔtene ɔsoro Nyankopɔn wɔyi no mfiri bɔne nyina ho nso ɔno nkoa no ɔ 29%. What is it? 28. Want to me adu 30 o. Obi a born abasu no. John the Baptist and abanya 29%. Yesu say wo ma nyina obi a masase so a osocha John the Baptist. Na osoro hini mu Kristo so mu no. Do ye ketewa wo asocha John the Baptist. Nti so ye Kristo ni na akosua Moses ya wagimi. Yeti na wo say we are Christian kofa what they say akwa we friend say Solomon we jimi for papa nsem na obeka na enhia John the Baptist kura enhia no because we saw him here mu no do ye kase so John the Baptist dia how can say me ko sua ketewa we na wo tefie na kwala ketewa tefom wo sesa nkuko bini etafren ye kan say mpaboato ono na wo sua no a wonya jimifo wonya nsabia no trim aberkura panini wo ho jeme so amen nti Paul say mo hwam nhia me sani ma hwa Kristo ayadan we are follow the steps of Christ Jesus that's all no amen me so ba tiasie mo ba tiasie etwa so tiasie jo bia disam yankwa ifuhia no disam 19:6 obi antia bi Kristo ahini ehu anigye jeme so amen Kristo ahini ha obi ne hene wa berkura na yere nka no abaw obi ne hene wa berkura na yere nka no ndo se Kristo ahini amu dia anigye ade ba me na ni agye ni
na yere ne ba oh na metini bia te se nkrofukuo kese ne nkrofukuo kese ne nsuo bebre ne ani nsuo bebre ne ya pra na emu ya den ne se hallelujah pra na mu den ne se hallelujah efrise awurade nyankopon adenyina so tofo wode hene ma ye naninye ni ahurusie ayen hye nanim adwama na yefusia hallelujah amen efrise ogoma no is talking about Christ Jesus na yefusia na yeden na ne yere siesie ne ho na ne yere no we siesie no na wode nwira pa eho fita eho tie ma no se o wonti asamrio wode nwira pa eho tie eho fita se wo mfra Israel de kanenu no ye nwira ewi atere no wasu efi akam ba Kristo na wa yo ba no na yere no de nwira fa fita eho fita wotie ne de amane se omfra pa ne ahotefo fene ne nwira pa no ane ya hotefo ye tena ne o na ka che me se twere inhira ne wona wahia won adwama ayefro na se enhira ne ni pa wotimi aba ogama na ayefuhia na se wonya wura wa won sa bio bi yema so amen me so omfa me na me nsom oba no oh what you say da bia no wasoma soma me kampo ayefuru fie no yema so oba me wafunu batoto so the girlfriend ayefuru la kusi ninja me come to kwatra ne ntia ya no aba nyina na so tafirim odi ka kora na me da so nya agoro yema so amen anya komo sao what you say wose nhyane wona wohye wo goma no ayefro nase ana ka tem so nyankopon asem ne nokore ni onyame asem ye nokore na ni atro to aso kan wose na mehwe na asem wose na mehwe ne na asem wose na ayefro ne hwan ana me patie wose na wodi nwira pa wa fita ma ne se omfra na nwira pa ne ahotefo thene ne jeme so amen to aso kan wose na ka che me se twere inhira ne wona wahia won adwama na ayefro nase na ka che me se onyankopon asem ne nokore o ana mehwe na asem koto na ka che me se hwe nyose ana me wura kwa no nuane mo kura jisi adanse ni ba ko na yentie de obaka Yesu Kristo adanse ne honhom na me se osoro abie na hwepan ko fita bi jeme so amen enti made o tie me no enti ase ba se heaven na yakọ no enya bibia o yakọ ayefro Kristo na ware ana memi kobie jeme so amen na yiri yakọ enti ma obia wo de Kristo chi enso mfa baako kwasem wudi nkwase teaching sechi a wo ba yira wo na ka kira wo obia Kristo aya won saso dia ya wo hwe Christ asua no no enware mienu da amen ware ko amen jeme so amen we say Kristo na yiri yasan enya mienu onyankopon yiri yako wonde ne yiri ni din hwemo ne yiri ni kuna ni mo ase ne yiri ni yuna daja so na Kristo yiri no dia wadini ni jeme so amen abrante me pa yam sen na asemi wati ase ama obi anada Holy Spirit teach me about this word me pa so obi a wati ana no amona dwena boso na wonya na dwen se oni Kristo be nante asense obepiki wiase ha atratra fo pia ba o ye wo ma da ni nipa kuma ma Satan ye wo ma abo nipa nso ye wo ma mpesa nkwaje besipi bata urade ho ye papa tena sasi su di nokora won nka urade wo ba ma won ye wakoma pe de mafutu sama me de ma won se akaya mo bi ni nyansa o mu sasafo urade ayama so do be to Kristo so sense wo do be to nipa so na me hira wo nyo kase on pejao try you fro ni na ase try Kristo na ase na nkwaje be wo dia amen Radia Boamio Oboni for Teddy and Wabu Amamini Suoni Nata Nimenigie.